Akuapem Polo no, ɔkɔtɔɔ bicycle no, level ground wɔ hɔ, wankɔtwi ne hɔ, ɛna firi Atwea Abaasua bepɔ ɛna ade kɔsi so sɛ wokɔpɛ bɔnframa. Na afei ayi agu hɔ na odwonku abubu a, me deɛ ɛfa me ho bɛn? Yɛkyerɛ Ghana mmaaya no akyerɛ bɔne. Mese Ghana mmaaya yɛkyerɛ wɔn akyerɛ bɔne. Ɛnɛ oba fa ne phone na owura Instagram a, ɔnhyɛ da hu banyansani bia wɔ Instagram. So called celebrities foɔ ɔmo gu social media no akyerɛ bɔne nko ara. Ɛnɛ Moesha ɔgye ne ho menaa ne nam kɔɔ wɛtɔɔ afei ɔbɛtena ha na afei deɛ ɔtɔn ɔtɔn to kɛseɛ aduru. Sɛ wowura Instagram ne social media no so a so called ɛyɛ celebrities no emu nkyekyɛmu bɛyɛ 90% ɛkyerɛ youth no nneɛma bɔne a wɔbɛfa so ayɛ slay queens. Enti Akuapem Polo no, ɔhyɛɛ aseɛ sɛ ɔyɛ saa nneɛma yi. Me mekae Councillor Eutros ɛbɛmaa no warning bi ɛberɛ bi a atwam sɛ. Councillor Lutterodt. Yes, ɔbɛmaa no warning ɛberɛ bi a atwam sɛ ɔnhwɛ ne ho yie na ɛde problem bɛyɛ dɛn ɛbɛbrɛ no. Asɔfoɔ bebree ɛbɛ bɛkaa n'anim wamfa. Ɔne no koraa nyaa banter wɔ radio so live ntɔkwa ne adeade. Good. Asɔfoɔ bebree ayi Akuapem Polo ntɛn sɛ saa nneɛma no a ɔreyɛ no, ɛnyɛ sɛ ɔbɛyi ho wɔ abɔnten, ɛbɛma ahonhom kɔn adɔ wo. Nanso ne nyinaa akyi no, ɔdii bi atɛm, ebi nso ɔdi disrespectee wɔn. Ase koraa deɛ ɔbɛkaa sɛ wasakyera na menim deɛ nti a ɔsan faa saa sika. Menkae koraa no, McBrown show bi a ɔyɛ no UTV no, McBrown maa no warning sɛ go and sin no more. Ɛma ɔbu nkotodwe wɔ McBrown anim sɛ, Mummy, mate, mekɔ a menworɔ me ho biem. Anni nnanu anni nnansa, na watumi akɔworɔ wo ho nyinaa akyerɛ wo ba bɛrima. Woworɔ wo ho kyerɛ wo ba bɛrima a, ma ne nka wo dan mu ɛ. Ma ne nka wo dan mu. Sɛ nka otwaa video no anaa otwaa picture no, ɛna nka ɔma no kaa ne phone so a, Anka ɛnkɔ baabi. ɛnka nkɔ baabiara. Because these things they are normal. Sometimes yɛne yɛn mma nom dware ne adeade. Wei deɛ sɛ efie deɛ ɛyɛ very normal. Akwadaa bi ahu ɔmaame ho da, ɛno nyɛ news. Yeah. Na mmom to go to the stand sɛ Wobɛtwa de aba social media. woatwa wo ho akyerɛ wo ba bɛrima. Adwene bɛn na ɛwɔ wo tirim? Wowie yɛ a, wode wo ba bɛrima no a ɛkyerɛ obɛtumi abɛyɛ minister, wode wo ba bɛrima no a ɛkyerɛ obɛtumi abɛyɛ president no, wo maame woaworɔ wo ho de akyerɛ wo ba no de abɛto all over the world. Ɛno koraa no, ne ba bɛrima no, ɔde n'anim atwitwiri fam. Obiara nka asɛm a wɔka bi da. Me na meka kyerɛ wo. Akwadaa 4 years na ɔde n'anim atwitwi. Wɔ disgrace ne ba bɛrima no wɔ wiase mmaa nyinaa anim. Wise man. Akwadaa 4 years deɛ wɔ disgrace bɛyɛ disgrace wɔ disgrace ne wɔn ba. Akwadaa 4 years. Ha? Wokan Ecclesiastes a, ɔsɛ obi nkyerɛ baabi Nyankopɔn, obi nkyerɛ akwadaa baabi Nyame wɔ. Wopa ɔba ketewa yi a wawo no bisa no sɛ Yesu wɔ he? Wobɛhu sɛ ɔde nsa akyerɛ soro. Hwan na ɛkyerɛ no sɛ Yesu wɔ soro? Akora, ha? Ɔte sɛ bɔɔde dwo. Sɛ ɔda gyam na wannaadaa no a, mpanimfoɔ sɛ sɛ bieku, ɔhye. Nti akora da gyam a, yɛkusakusa no. Ne akora 4 years, onim papa, nim bɔne. Adɛn nti na egya wɔ hɔ a, yɛnka sɛ onim hwee nti ɔmfa ne nsa nkɔhyɛ mu? Ɔba nya mfie 1 tra a, wahu papa ne bɔne. Nti atwa sɛ wokora ho firi ne ho. Ɛno nti wokɔ Europe a, akora no di 1 year kɔ 2 years na ne ama ne dan. Na maame koraa wɔ baabi a ɔda akora ketekete koraa na ɔtua no fo ano koraa wɔ baabi a ɔda ne maame wɔ baabi a. To go to the sense sɛ woaworɔ ho akyerɛ ɔba wɔ wo dan mu. Nea ɛsi yɛ dan mu no, nyɛ ne nyinaa ɛna yɛde bɛto social media, nka bebree bɛkɔ jail. Ɛti wowieɛ no, ma ne nka wo phone so. Ɛna ade bɛkyerɛ wiase nyinaa sɛ, ewiase nyinaa, ɔsɛ yee, obi ahwɛ nea ɛma yɛ. Na picture no koraa otwa yɛ obi na twa no o. Ɛnyɛ picture yɛ selfie. Na waka sɛ bi ɔne ne ba ne gya no watwa. Ɛyɛ obi na gyina baabi twa wɔn. Her nakedness was before the person who snapped that picture with ne ba no. Na ɛyɛ me ya sɛ menim neɛ ɔtumi maa kwan sɛ yɛnyae saa ababaawa no. O wate sɛ yɛgyaa no ho. Mate sɛ yɛgyaa no but menim aha me paa. Ɛyɛ wo ya. Ɛsan sɛ. Yɛse president de n'ano tum. President de n'ano tum. Ɔn sɛ panin a ɔtena fie ma nkora we nanka no, ɛka ɛka ɛyɛ kakra a, yɛde nankawefoɔ no de no bɛkɔ akɔka ho. Sɛ wode president bɛka nankawefoɔ. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ asɛm wei na atwa sɛ Nana Akufo-Addo eyi ne ho firi saa nsɛnsɛm wei mu. Deɛ me meka na ɛyɛ alleged o. Maame nka asɛm nkyerɛ wo. Menhyɛ da nte sɛ waka bi but ɛsɛ nkurɔfoɔ na ɛkeka sɛ wɔka. Ɛyɛ alleged, na me so deɛ nkurɔfoɔ ka na me so meka bi ato so yi. Daase. Sɛ ɔte na mekyerɛ no ase. Kofi, maame nka asɛm nkyerɛ wo. Ɔman no nkɔsoɔ ɛda me ne wo mmienu aba mu. Na adeɛ baako a matena ase ahu ne sɛ nnipa bɛkɔ ɛbɛka no koraa kɔ fiase nti no, na afei ayɛ kata so muamuasoɔ. Wote asɛm a Bible kae? Ɔse ɔdɔ a ɛda ɛda adi pefee ɛyɛ sene ɔdɔ a ahinta. Sɛ medɔ wo a, I have to reveal to you sɛ Kofi medɔ wo. I have to show it to you. But sɛ meka sɛ Kofi medɔ wo na meka kyerɛ sɛ ɛdɔ no a medɔ wo no ɛwɔ m'akoma mu but ɛni actions mu a, it's not a real love. Ɔdɔ bia no, it have to appear. Ɛtwa sɛ ɔdɔ biara yi ne ho adi. Ɔho ɛwɔ anisoɔ ɛma ɔho. Wontumi nka kyerɛ sɛ I love you and a love without giving is a fake love. Ɔsɛ for God so loved the world that he gave. So when you love someone, you give something. So yɛn because we love Ghana, we have given our time, our boldness to fight for this country. My love is not within. But that's nkɔfo ɔka sɛ ne ba ne sua the psychological trauma. Onim single mothers wɔn dansa wɔ mu. Onim single mothers wɔn dansa wɔ mu. Akuapem Polo nkwa ne single mother yakye na mo de ne ba bɛyɛ care of. Aa saa ɔkɔtɔ ɔkɔtɔ deɛ yɛn yɛn kyerɛ nfa nyɛ nkwan. Ana sɛ o tete nsa hɛm so saa de mi ade mi na mi ko kyi nto. Wo na akɔfa aba mɛ se ɔkɔtɔ deɛ ne bo dwɛ yɛn nyankyerɛ deɛ yɛn fa aba amɔ no esan sɛ ɔyɛ public figure nti ɔno deɛ ɔyɛ single mother na ɔnim single mother sɛ da prison saa deɛ wɔ Akuapem release ebie kwan ato ɔma nkurɔfoɔ bebree. Ɔmo de ɔmo kɔ so adam. O ti ne mi kyerɛ. Ɛsɛ wagye yɛ sɛ ntamu pie nti ɔmo yɛ single mother sɛ ɔmo dem a the psychological trauma ɔmo bá fɛ mu yɛn fa ho ni na ɔmo pia, they are still in cells. Sɛ ɛnna wagye Akuapem Polo na celebrity bi anaasɛ star bi ɛkɔ yɛ mfonsoɔ na ɛne ɔno ne deɛ ne sa so a, sɛnea wogya ɔbɛnten no saa na ɛsɛ mi so sɛ wogya mi. Are you going to advocate for that? Oh, Kofi, ame nka asɛm nkyerɛ wo. Etwa sɛ nka mmara no ɛne Akuapem Polo no edi na at least nka 2 weeks bi kura deɛ ɛsɛ ka wotwa naka ayɛ lesson. Anya hwee. Anya hwee no. Ɔno wo kene Japan sɛ kɛ wɔsɛ kɛ ɛma no 1 year. Ɔno na ɔka sɛ yɛma no 1 year no, odi judges n'atam. Ɔno nso ɛkɔ he hwɛ ewiase ah, nsono dede ba ne nsono kɔkɔ ba. Ɔno na ɔka sɛ yɛma no 1 year no, ɔno de di judges n'atam. Yɛma no 1 year nka ɔbɛnya ɛbɛrɛ abɛka saa asɛm wei. Kofi, what I hate in my life is hypocrite people, people who are hypocrite. Ɛnɛ de ɔno wo kene Japan yɛ hypocrite. Mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ obi adi mfonsoɔ, wokɔyɛ mfonsoɔ ɛkyɛn ne deɛ no, ɔman no mmra hwɛsofoɔ ananya ɔman no mmra Ɔmo ne hwɛsofoɔ. Hɛ mmra so. Good, watumi adi ɔnatam afa ho adi. Meboa yɛbɔ ɔka deɛ me deɛ menim ɔhɔ deɛ mente. Good, wowɔ afa ho adi na sɛ obi wura no kɔkyerɛ ne ba na ɔde ba social media na sɛ yɛakye no na sɛ yɛgya no abɛka sɛ ɛtwa sɛ nkɛma no more days a, sɛ wonya bi dadeɛ a, to boɔ bɔ no. De Yesu Kristo ka kyerɛ mu wɔn a wɔde ɔbaa na. Onya bi dadeɛ a, ɔnto boɔ mɔ no. Kofi, listen to this. Onye bi da wɔn worɔ ne ho nkyerɛ. Kofi, listen to this. It is not evil to do evil, but it is evil to do evil and criticize evil. Wa na atwerɛ ɔborɔfo no anaasɛ ɛwɔ Yes. hɔ dada? This is wise man's own encyclopedia. Then general. Kofi, tena mɛkyerɛ ase. Then Mese general. it is not evil to do evil. But it's evil to do evil, do evil and and criticize evil. Mfonsoɔ yɛ nipa wobɛtumi atɔ mfonsuo mu. Wote asɛm afɛ John chapter 2 verse 1 kan. Ɔsɛ. Ɔse me mma nkumaa, ma mo nyɛ bɔne, na mpo sɛ moyɛ bɔne mpo a, yɛwɔ kyigyinafoɔ bi a ogyina agya ne nsa nifa so a ɔse ma mo nyɛ bɔne. Owie no, mpo onim sɛ mpo no kyerɛ sɛ ɛyɛ den a woyɛ nipa deɛ bɔne no bɛba, Woyɛ bɔne. na mmom fa hyɛ wo tirim sɛ woyɛ bɔne no wie a, yɛwɔ kyigyinafoɔ bi a ogyina agya ne nsa nifa no, ɔne Yesu Kristo a ɔsrɛ de ma wo. Enti Bible no nim sɛ mfonsoɔ no wama wɔn ne sɛ ɛnyɛ nipa sam ne nipa su bɛtumi ama akɔ Adamic nature ne wɔ mu no bɛtumi ama akɔyɛ bɔne. Ɔsi mpo sɛ bɔne ne ba a, mpo no kyerɛ sɛ ɔyɛ nipa no bɛtumi akɔyɛ bɔne. Enti ɛyɛ mfonsoɔ sɛ ɛnyɛ mfonsoɔ sɛ ɔbɛyɛ bɔne, but ɛyɛ mfonsoɔ sɛ wote bɔne mu na wokɔbu obi a ɔte bɔne mu atɛn ɛberɛ a wo nsa ho yadeɛ nwie. We talk and fight for the country and the body of Christ. Kofi, it is hard time for we pastors to tell the truth. Wopɛ truth a, National Cathedral ɛna ɛwɔ hɔ no. National Cathedral. Ɛna yɛsi yɛ Maame bɛsi. Maame nka asɛm nkyerɛ wo. Yɛntumi nsi. Akufo Addo bɛsi National Cathedral deɛ, ɔmfa nsi orphanage house. Ɛdan ne nsi hɔ no, yɛni nhyiamu. Ɛdan ne nsi hɔ no, Nyame ɔnkasa. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ ɔman no mu a wɔn ho kyere wɔn mo. Ebi nya baabi nna. Abɔdamfoɔ nenam kurom ama kurom ayɛ tantantan. Wɔn hia baabi a wɔn bɛda, ɛnyɛ asɔredan. Psychiatric hospital o. Psychiatric hospital. Ah. Psychiatric hospital hwan ne psychiatric hospital wɔ nyinaa da bi abɔdamfo mu pie firi yɛbɛhu bi. Kofi, mmɔfra bi yɛ nyanka na wɔn di ho ɛden. Ɔman bi eyi n'ani ahinta ne nyanka ɛwɔ saa ɔman no mu no, saa ɔman no Awurade abufuhyeɛ saa ɔman no. Mɛsrɛ Nana Addo sɛ saa cathedral no a wɔkɔsi no, ɔmfa nsi nyanka fie. Yɛaka te sɛ ɔda wie o. Mese. saa land no a yɛde akate soɔ no yɛbɛsi saa cathedral no. Nana Addo Dankwa, the gentleman of the land, ɔmfa saa asase no nsi orphanage houses na wɔn a ɛnni baabi da no, wɔnya baabi nna. Nwisiaa, nnyanka ne akunafoɔ, saa nkorɔfoɔ no su na wɔda Nyame ase a, Nyame ma ɔman no yɛ nhyira than sɛ yɛde bɛma so called asɔfoɔ hypocrite. Yɛka wo na ɔman no nkɔ yie. Mate sɛ foreign investors koraa yɛakɔ wɔn akɔsrɛ biribi kakra wɔn de ma yɛn in the name of eh, national cathedral. Wabɛtena ahyɛ kyɛ wei kamakama abɔ suit wei abɛtena abɛka kyerɛ sɛ yɛmfa nkɔ yɛ nyanka fie. Nyanka fie no yɛnkɔ nkɔ yɛ Wote asɛm a Nyankopɔn ka kyerɛ Israelfoɔ? Ɔse sɛ woduru bɔhyɛ asase no so na gyanka anaa nwisiaa bɛtena w'asase no so a, mpoopoo w'ani nkyerɛ wɔn, ɛfiri sɛ wo nso so woayɛ agyanka wɔ asase bi a woyɛ hɔhoɔ wɔ so da. Nti Ghana yɛntɔn yɛn sika nya nkɔma nyanka anaa? Mese cathedral no, ɛtwa sɛ yɛde si dan ma wɔn a ɛnni baabi da. Wo din de wise man, me me din de Kofi Poku. Pakyɛ tie me yie. Deɛ ɔte a ɔhyɛ kyɛ no, yɛfrɛ no wise man, wobɛtumi afrɛ no general. Me meyɛ adwuma wɔ Kumasi Online TV. N'asɔre no ɛna egu ɛhɔ no, Christ Power Outreach Ministry. Ɔkasa si ne bo. Me de mbusa no question kɛkɛ. Nti sɛ ɔɔka yi, ɔmampanin sɛ wotie a, ɔsi gyae. Na fa si orphanage house. Wosan si so dua bio. Mesi so pi. Wise man. Kɔ fie. Wasi wo bo o. Bie John chapter First John chapter 4. Wode yɛ wie no na wobɛbie quotation. First John chapter 4 verse 20 na menkyerɛ wadeɛ. Wɔ sɛ First John. Sɛ obi ka sɛ ɔdɔ Nyame kɔtena asɔre dɛm Okay. na ne nua ho kyere na ne nyamesom yɛ kwa. Kan na menkyerɛ wadeɛ. Okay. First John chapter 4 verse 20 na menkyerɛ wadeɛ. Okay, First John chapter 20 4 verse 20. Verse 4 verse chapter 4 verse 20. Kɔ. Ɔse. Aha. 20 ne se, Sɛ obi ka sɛ. Sɛ obi ka sɛ. Medɔ Onyankopɔn. Me, medɔ Nyame. Na ɔtane ne nua a. Na sɛ ne nua a ne ho kyere no sɛ ɔtan no a. Ɔyɛ ɔtorofoɔ. Ɔyɛ ɔtorofoɔ. Ah, na saa na Bible no ka no. Tie asɛm a Bible no ka. Sɛ obi ka sɛ, Medɔ Nyame herebababababa, herebababababa, na wo nua a ne ne te fie no ho kye no a ɔntumi mmoa no a, ɔse Nyame no a wo nso wodɔ no ayɛ herebababa no, ɔntie saa mpaeɛ no. From the first day a ɛbaa Akufo-Addo tirim sɛ yɛbɛboa Ɛɛ, asɔfoɔ ne Akristofoɔ ne yɛsi dan kakraka de ama wɔn no, wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ wɔ soro ho? Akristofoɔ yɛ mmoa ne nnipa nsam. Hey, wise man. Kofi, fa hyɛ wo tirim sɛ Akristofoɔ, our economy is not on this planet. Fa hyɛ wo tirim sɛ nnipa ntumi mmoa Kristosom. Nipa bɛtumi aboa ne yɔnko nipa mhm. bɛ sɛ obi sɛ megye kristosom asi hɔ mm. me nkoa megye kristosom asi hɔ no mm. sɛ nyame nim awoboa ɔnte obi nwom ɔbɔ ɔse sɛ obi se ɔrenso yɛ nyame a munya no na munyɛ kom na sɛ berɛ no so a onyame de ne nsa aka no a ɔntumi nyina o na ɔbɛsom no yɛhene Yesu Enti obi nnwom no na wode wie w'asɛm. Obi nnwom na mede wie m'asɛm. Sɛ obi ntumi mfa Kristosom nsi ne nan so sɛ ɔyɛ ama. Hwɛ, anaasɛ obi bɛka sɛ me fight ama Kristo. Who are you to fight for God? Mepɛ sɛ mekyerɛ Nana Addo sɛ mm. saa cathedral no mm-hmm. ɔmfa saa asase no mm-hmm. nsi dan mm-hmm. ɛma wɔn a ɛni baabi da enwisia enyanka na saa nkurɔfoɔ no su a Nyame ahu kuro no mmɔbɔ. Yɛfrɛ wo sɛn? Me din de Wiseman Gad Danso. Meda ase. Edin a nnipa nyinaa ne wiase gyina nim no ɛyɛ the general. Good. Papa ne ewiase nkasa sima baako ne. Wobɛtumi kora fam sunsumbɔfoɔ. Ose. Sunsumbɔfoɔ. Mate. Sima baako yɛn kɔ. Kofi nea meka kyerɛ president ne sɛ. Aha. Ɔmo ma the enforcement of the law in Ghana anim nyɛ den. Mm. Abusuafoɔ nipa no a ofiri akyire ba no mo mpam no ansa na waduru a. Meda ase yɛn ntoa so. Mese ɔmo ma the enforcement of the law emu nyɛ den wɔ kurom ha. Okay. Sɛ ɔte aseɛ. Nea mmara no di no no yɛmfa ni no. Mm. Nea mmara no ani no no mo mo mmoa pa mfa ni no. Okay. Na afei nso cathedral no a yɛkɔsi mm. ɛde ama akristofoɔ no. Mm-hmm. Misusu sɛ yɛmfa saa Cathedral no asase no, yɛmfa nsi dan ma nwisiaa, nnyanka, ahɔhoɔ a ɛbɛsoɛ kuro yi a wɔnni baabi da no. Yɛmfa saa asase no nsi dan ma wɔn. Na sɛ saa nkurɔfoɔ no koto na sɛ wɔsu kyerɛ Nyame a, Onyame afiri soro atie yɛn mpaebɔ.